Brad in Chirahine, Mitre in Tim Diakari. Esha Asantefo ahemfo ne se obi amfa ne yere baako a odonimra emesumu de nchirano. Ema ombufuye. Enu nti Dwabehene ka se ne yiri brebre dia oma ne nkoso. Enu mu na Osel Tutu nso ka se ono nso ma ne yere amane enko. Enu nti ema ntokwasiye. Yensu asa abakosem no ene kwan ye fa so esiye. Teteno na de nchira edi Asantefo ne so ebra omudi adanse so nkunim ema onya tumi kese wo among the tree speaking Akan ne so na wo se de nchirafo ne tumi supply slaves any good ema abrofo no ne kwa ombefa so enya slaves anase nonkofo no na enya ade edafo enu ntina wo se wode wo hye eto adanse Asante Achem Asen Wasa any nkura na odi won so ni nyina eno na ma etremodin ba won mu no free sese wanfa wo hye anto wo so a ade na wo pe na wo nsanka eno na ma ntokwa kese epie wa Asantefo eni de nchirafo nim ema Asantefo ni di won so nkunim ekwan ya nam so man tokwa ne ba ye ne se Asantefo ni nya nkrofo ana omo pentokwa omo ye peace loving people ananka omo ye farmers first no na dansefo ni di won so ekire na de nchirafo nso be di won so enu nti de nchirafo otwini bi omo bose kotokoso mampo nsem bebi ana omo no na eho de amanse bekwan ni adanse area mu ho ne kwan omo fa so nya din Asante ne se wa hemfo no di odika ni trim entry abakosem ni bi kire se twumentwie nipa baako ebinom so kire se ye wo twum ne wo entwi omo mienu kabom na no omo di akonwa omachi na kobia amanfi baaye kobia amanfi free ho na otia kenten baaye otia kenten free ho na obiri yebo abaaye efri otia kenten so besi obiri yebo aso na omo nya din Asante se osenti momienka mom free se da bia no na otosha Asantefo no so ebro omo enu nti wawekofo no hyase se omo keka adestus na bom ayi nipa baako enu mu na domafo no hu se wanhwe na senkrofo we eka won hu bom a ombeba bedi won nyina so enu nti domafo no beto hye won so ebro womo ekum omo hene obiri yebo a enu nti okun obiri yebo a obedi otia kenten ade no na ewo so omo kope ohina obedi na ade tete wono se ubedi ade a yede ukodi nchira ekotetu ema ukosua ahenie ansa na amre ne so a waba abesom enu nti Osel Tutu a na odi kan a na ahenie na duru ne so no na odi nchira osua ahenie ne ho ade abakosem kire se oyo ohina na ne ho ofeyi enu nti ebra odi nchira osua ahenie no oni de nchira ahene wo fa aseba ekodi mpem agro efa ninsen enu nti no penetranity ema odwane enu nti odwane ye no okọ ekwapem sabre no na ekwapem ehye akwamufo nase ehono nso na ye biaya a onim ho dada efrisetama no ma me peba no no aya na ontimi ngo enu nti okire ne se bosom bi ekwapem se okọ hono ma obewo okọ hono nso otimi konyinsen ye anase onyaba ne bi enu nti omo friend wo sei ba bi onyaba ne nso ye frɛ ho tutu enu nti omo tu ne din Osel Tutu enu nti ne ye kuro a onim ho dada okoto konfo anoche nso wo ho konfo anoche nso yo bi a no wakom de nchira ho dada abakosem ni bi kire yen se ebre bi wokom no okase ohia oba okire wo ne nsa ho no mfanye nyankomade omame nso aya abrewa okire aye ne nsa ho ma enu nti de nchirafo ne ka se oprobi a okire aye ne nsa ho ma de a omame nso aba abrewa okire wo ne nsa ho enu nti omuku omame no etwa ne nsa de koma no na ni so tete no hu se yekum omame no ene okase nkrofo we nya papa ena odwane free de nchira free se no sru se onokra no onya na obeku no enu nti Osel Tutu enim konfa nochi ewo de nchira no hu se wakọ n'echi no otoa no wo ho no o na otese no wo fa na wu enu nti wo se wakọ no okodi ade Ebra Osel Tutu wa akwamu na otese no wafa obiri yebo a ewugo no na ewo se oba bidi ade ebra wo ba no one konfa no chi ne baaye konfa no chi nso de akwamufo di na chi baaye tete wono nso na akwamufo ne nim akompa ye ka wo fe de a ne ye ka akwamufo no ode ne kromufo akwapemfo no nso bi eka no ho eno nti omo baaye no Asantefo no eje omo feso ewo samre ne kwaman tete no ne mfre Kumasi na emom ne efre ne kwaman ena baabi a oje akwamufo ne tenaye no eho ne wo fre no adum enu nti ne baabi e frɛ na dum no eya akwamufo no panyina na woda wona no no edin mekire enum Asamoa enu nti udru adum a omo main street no omo frɛ ho enum Asamoa street ai ne ada ne adum eya corruption of name eya de eya common no Asantefo nim ebiti se kwadwodonko okwa Asantefo nim a omo ka no konko omo timi da ne kwadwomenu ko menu edi biti se akwasi omo nya kusi frim enu nti enum ebeda ne adum a enya ade esno nkoma Asantefo no omo hina na ohwe won so eni
Kumasi Asafo-hene. Efrise dum eni asafo na ye baabi ana eben. Ebre Osel Tutu baaye no. One konfanoche eje se tumi ni free Asafo-hene nsem ede ma Abantemahene. De nti ode ma Abantemahene ne se. Sebi no omo panuanom esremfo no aboa omo ewa Akon mu. Bantema area nso na omo betena homo. Abakosem ni bi kire se Bantema eye dagomba kasa. Aye kire me papa ne de maame. Abakosem ni bi nso kire se Bantema se kire ne Bantema. Enu nti ohina na wo hwe omo so ni din ne Amankwa atia. Ono nko anu ohina owu a Asantehene kwa ha ne ntoma. Efise oye asra hasofo panyini. Me kire wo general. Enu nti sa tumi na na ewa asafo na Bantema nsem ne bediye. Na emo masafo be the head of all the warriors ga omo free akwamu baaye no. Enu nti besi ne Asantehene tenase a Asafo-hene ne na kwamuhene. Ena kontehene me kire obi akomba obedi animu no oni Bantemahene. Ebre Osel Tutu baaye no. De ma ni free akwapem eba akwama ne se ne wofa wa wuntra. Enu nti ebre obedruye no. Ne wo se otimi tu ankrofo na omukun ne wofa ne soka. Me kire revenge. Enu nti kun edi kan no. Me kire ne first war no. Oni domafo ne kunye. Sabre no na domafo no eti Kumasi sentreso. Enu nti odi wo muso nkunim no. Ne wo se omutu free ho ekọ baabi foforo. Eno hyase ma asumdwe kakra eba na henie nim. Sabre no Osel Tutu esua. Ena konfanoche nana onyini. Oyobi nso anana adwe mu do. Tetewo no akwapemfo no. Omunim ebebu me kire proverbs. Ensegu ani de eka ho. Omugedi se ogun sakra na de akwapem kasa ne eka. Nananom egene entem so. Ena nam se na akwamufo na ne di akwapemfo no so sabre no munti. Na wasua akon ho nsem. Ena osa akwatena de nkyira omunim ahenie. Na omusa anim edwadie. Efrisa Mina castle no. Na de nkyirafo no na supply abrofo ne slaves. Me kire nonkofo gold ene niam eka ho no. Sa anim de ne no de bra asantefo no. Abakosem ne bi kire se konfanoche kankrofo a omunim nyansa ewo wiase we mu. Me kire one of the wisest people ever lived. Die di adanse ni. Ebre no Osel Tutu akwamufo ni kromufo akwapemfo ne ba akwaman no. Okira asantefo no kwan a akwamufo ni di akon. Me kire warfare strategies. Se ekon akane no osori ya no akono. Oyi sa de ni free ho. Okira won se onya ni sa also mo use strategy. Se onifa ye obonkum ye wadonten ene ye ochidom. Ena the main body me kire won hini na emu no. Ena ansa na akon ne beba no. Ewo se omunya asrafo me kire troops. Awon hwe kwantia ede bekọ akon no. Me kire the shortest route. Enu nti omu bibia no kamia ese ekire na book eda ho. Konfanoche na kire omo saade no. Ebi so oje Asafo-hene tumi ne ema Abantemahene no. Na ye ade na eto asomu. Efrisa asantefo no omo kokontokwa na omo ne omo nuanum sremfo ne na ekọ. Efrisa sremfo ne yankrofo na omo so wowa. Omo yankrofo na omo ho den. Enu nti akonsi a aya na asantefo no ehia wo nuanum sremfo se ombeboa omo. Enu Osel Tutu na ye ne sesa akon no omo ko na so omo mema ne esan. Enam sa akamfo no omo di enade na omo ni ejade ni nti. Esremfo na omo ne wonte no. Mosifo dagombafo ene de ka ho no. Monfo omo ma omo nuanom ma no. Na omo ngu bebere na omo no so. Di nti o kansa ne se na konfanoche akire won se de ma de nkyirafo no ehwe ase no. Na de nkyirafo no yankrofo adabia na omo kire nipa ase. O mfri ha o nyesei enyem nuanom ene de ka ho. Na tribalism ewo omo ntem sabre no. Enu nti o kire won se hwe na wan kire nipa bia ase. Omo nyinyi mu emfri wo mu. Saade ne bo omo ema omo ni sremfo ne beye baako. Ema omo asrafo no ebedo so ye pa. Me kire troops anase soldiers. Enu achi ena konfanoche saade adwen foforo baaye. Efrise sabre no na akonwa bia di ne ho so ewa Asantememu. No original states no eye bekwai, Ofenso, Mampong, Ejoso, Nsuta, Kwaman, Kumasi, eni Sumenya. Sankro ne original Ashanti states. No bia di ne ho so na konfanoche ka kire won se fiada ebe ye daboni fofi. Omo nyina mra emehia wo Kwaman. Na nananom pese oyi nipa baako a obehwe omo nyina so. No omo nyina ye nipa baako. Na se enam se Kwaman na obri ye bo afri no. No tumi ne doma ekokonye. Na na wo fa ase aba se obedi ade ne enkyere se one ye pani. Nemom se omo ba omo fo makonwa na omo teso ne mra. Me kire de black stews na omo teso no. Enu nti omo di ni nyina baaye. Saada no ne ye fiada me kire Friday. Enu nti odi to onanim se nananom se omo ntutu amena na omo fo omo nkonwa ne nyina engum. Na omo nkata so na omo be kire won ade bi. Abakosam kire se enumu na konfanochi eyi sikadwa. Me kire golden stool. Eye fiada nti omo tu ni din kofi. Aye kanu sikadwa kofi. Enu nti ebaaye no ebesi Osel Tutu na so. Enu nti o kire won se ono ni obi a esese ye nyina ye som no. Ebio sikadwa ne eye Asanteman nyina dia. Na ede sikadwa ne befri won sa no. Asante tumi nso afri ho. Nipa na akonwa ne sini na so no. Akonwa ne nye ne dia ewo so otena so. Akonwa ne ye Asanteman nyina sunsum. Enu nti o se sikadwa ne
nso etena na edwa so efise yesunsum eni kwan se eka fom enu nti sabre no emare mfise na omudin de amanse yesua ho ade o part 1 ni nemo makon anase osa omubekonti omunkamom emu na omubenya asante se osenti momayen kamom enu nti sunsuma etaisa osane chi no ene akonwa no enu nti waye ade bia ma woma obi antumi ne dom enti Asantehene enem sikadwane nti efise Asantehene nso esum sikadwa no enu nti obi adu bedi so se Asantehene bia no okantam kire sikadwa no enu nti de ma nka bomba Asantefonum ne se obi ansom ohene no obi asum sikadwa no including Asantehene a oteso no enu nti ama ohene na oteso no ne honye wabufu anase ne honye wahi efise munyina ma osum sikadwa no ebi odi etoso a yedi nim se konfo anochi ennim nyansa pa ne se sikadwa na ode baaye no mekire golden stool no ansa na ode beba no ne nkonyanum bi anyini chen nkonyanum bi betumi abasa ofenso akonwa na anyini chen kwa amaya konwa na kwa aman so anyini chen ejoso nso anyini chen Kumasi ene de ka ho enu nti omu hyiamu bia na obi ahu ne ho se oyepanyini enu nti na ma ntokwa ne mentimi ho ase bebre esi wo omu ntem enu nti ebra konfo anoche ede golden stool ne baaye no ne nam se yesi omu nkonwa ne nti nkonwa na omunya na ekire nyina no ebetu sikadwa no enu nti ma sikadwa na ebe panyini chen nkonwa na omoteso no de nti akonfo anoche eyi sikadwa mekire golden stool na anye wooden anase silver ne se tete no sa akunsi na se krobi sunkunimu a no mo se so meja pade nyina including stool na ohene teso no enu nti wooden stool de ofa kwa ade chekra na ombetumi aye foforo na emom enam se ye good na ya ade a esombo nti na wo se akunsi a ombe de ombetumi bia edi nkunim se be ya omomfa sikadwa ne nko enu na ma Asanteman eni ye den ema ntokwa bia okunye bia no odi nkunim empose nkunim di ama omohwe se sikadwa ne de ombe ye bibi ombetumi aye bia aboho ban ade bi o sa ye ma wo mo ne se akonwa bia ni ho wo se utresi ni history beyond that of Osel Tutu mekire se akonwa bia ni ho wo se wo ka ho abakosem manetra Osel Tutu enu nti na ma Asanteman abakosem mekire history no before se Osel Tutu ni nyina ayra no efrise o kire won se demo a utresi kwa akire no na utresi akoba bia no ye nkoa baabi omokoko ntokwa di nkuku ene de ka ho sa de ni nyina anye empo Asantefo ni edi domaso nkunim no konfo no cheka kire won se on creative position kese ewa Asantehene ahimfie ema domafo no enu nti obi bia Asantefo ni edifiti wo mo no by law and custom uni to me so beka kire won se mo ni edi mo so eye wrong enu nti tetewo no sa Asantefo ni kodi krobi sunkunim a onka so edi kroni sunkunim anaso edifiti wo mo efriso abaye wunua prekope enu nti ebesi ne sa Asantefo ni kasa omo kan yinuanom indirect way a ekire se omo konka wo mo na omo konka wo ma omo de omo basikadwa na se na omo nyina abaye nipa baako o sikadwa na se nso obi aye baako sikadwa ne nko ane so enu nti ede na o kire obi ase se obi akoa frisemu nyina na mo som sikadwa no sa de ne ema Asanteman ekwa akiri Ebra Asantefo ni domanfo kunye edi wo musunkunim no ema asomdwe kakraba Osel Tutu ahini anim Asantefo ni ti wo mu ba bi kom edwene wo ho no ena wo mpanyimfo edi won so mekire denkyira ohina asabre no owo mekire intim jakeri eso mama okobusa Osel Tutu se edi enti na me na mehwam so na ne doma ekoko no wani ka mebo mamane de toso mienu matese monya akonwa bi a eyesika kokko e wo se wote ase me na me yemu pani enu nti wo de brami afensu nipa na osoma wo mo no Yaa kese omunhye ne goduma emfamre no enumpo de na enha wo mo efrise sabre ne na good enhonya den na de odi ka ho a ema ntokwa ne baaye ne se ahimfo ewa Asanteman mu nyina no obi ade ne ire baako a odono ebeka ho ansa na metoa ehoso no afebia no Asantefo na ahimfo no ede omo ire num ekodenkyira ekosom omutumi di bosomi baako anase bosomi mienu mekire 1 month anase 2 months omo de omo ho kokire omanhene mekire denkyira hene abakosem kire yense bebre na beba no na won ho adane anaso o mafanyinsen mekire pregnant na Asantefo na complain anenso na enkusiaga eno nti na ha Asantefo ni yie afibia no nso omode nam ebiti se empunam omode inyina mekire eja ene ne mapia ka ho ede komade nkyirahene eye form of tax ya na omutu amade nkyirahene na mrante ne mabaawa na omode ne yamane beko no omuduru ho aye ma omusekan ma omusiesie de nkyira kronim eno nti baabi a afu bia no na omododo ho ansa na omasa aba won achi
ene ma no nso de yenim de beto wo mo sebi na wo mo ne wo mo deda na asantefo na complain a ehye wo mu eno nti no mo pede bi a omo de betu ade nchirafo no so ka efrisa na yakayaka de a ode ya asantefo no na ontimi biu eno nti no mo pede bi a ebesi a omo betimi atu ade nchirafo no so ka ama omenye omo fa ahodie ena papa yi de no ho baaye saa bre ne dwabe hene na ne bufu kese pa ono no otumi kasa ye ema wona a waka nyina no ebedi nachi aka se ono ne yiri brebre de onko de nchirama mu da ena Osel Tutu nso ka se ene ono nso yiri amane enko eno mu ni nya akasa brebre ama amane ama enum na asantefo no etwitwa nkrofo na intim jakari asoma wono aso se wo mfa nkokire omo hene no ebio nso ya wana odekọ ye na odekoji agudie anase sika kokọ no omo hye na bo ma ede ma omo enunti na wo se akunsie anase wo enunti akunim ena asantefo no edi de nchirafo no so enkunim abakosem kire se papa bia ne din die twenebo akodua on edi ni ti eyi atrema ema asanteman Yaa Asantewaa ya oba kukodrufu a odi wokoanim ebra yeche kwa kudua the third anasa Prempeh I The year 1888 nimuno nentoka kese esi ewa Asantehene mu. Efrise na kwa kudua the first ebra obedi akonwa se Asantehene no ena daduanan pe ena owuye mechire 40 days. Ni wo nechi no Kofi Kakari ne bedi ade nanso wamutu na de so. Kofi Kakari breso ena womokon sa guarantee wo no. Entoka kese a abrofo no ene Asanteman ekonye. Kofi Kakari edi ne mayenim ebo omo homodi bia nanso ntokwa ni wi akire no nemrofo no edi Asanteman so nkunim. Enye Dia abrofunu edi Asanteman suntina omutu na de so nemum entokwane chire no ena mahemfo ne adehia ewu wontokwanim ene sabre ne ekom ene ahochira eba asantefo no suntino oye na adwense ontimi nhwe ne manfo ema ekom ne ahochire ema wonso Asanteman mu nso no sedihie bi ewu a yedisika na esie no mechire gold ene ne ema eka ho enunti eba ne sa ne bebia yesie adehia na yedisika ene nhwe nepa esie wo mo no oye na adwense obekwa akotutu efunu no yi sika ene nhwenepa na yede asiesi adehye no enye no nko a osa de biaye ho ema ahiafo ene nkrofo na omo ho kire wo mo se omo nsisi wo mo dan ne omo ntenem ebra oye sa de no adehye na ewa Asanteman mu no ampene so enunti omutu na de so ebra omutu na de so no omo de mensa bonsu ne bedi ade omo ma ne di mensa bonsu efrise mensa bonsu anu odi kan no ne bra so ena omo ku Charles Makati enunti omo nya gidi wo ne mu se obeye mensa bonsu ane bra so omo tumi di Charles Makati sunkunim etwa ne tibre Asanteman nanso abakosem kire yense mensa bonsu enipa ne n'enije ma asam ho sene se obedi akoanim o enipa abakosem ni bi kire yense ono ne wanhina obewu bebre ewa akonwa no so no o mabebro be se 100 enam sade ninti omutu na de so efrise sabre no na Asanteman ewo akoa no me kire constant wars enunti no omope onhina obedi akoanim ne mum enye de obeye ma asem enam sa no omope onhina obedi omanim ewa akomunti no omoka se ne nka omo nsanfa Kofi Kakarimra efrise oye ohina oboaye edi Asanteman nim ebra na sagrenti wo no ekoso no nanso adehye ni bi ampene so sa efrise na edru kwasi kusi so ebeka na miensa mechire 3 days ama ye de kwasi kusi edi ade no ena owuye enunti omokofa adehye ya otwenebo na se ona emedi ade nanso ohima na ote so sa abre no ampene so sa efrise na opese ode ne ba ne di ade ohima ni di ndi ye cha Prempeh I maame enunti ade kwa kudua the third ebedi ade mechire Prempeh I ebra ye cha ede Prempeh I edi ade no ema ntokwasi wa Asanteman mu ema Asanteman mu bechemi no efrise ya otwenebo na ahenie no eduru ne so nanso ye cha ede Prempeh I ene bedi ade ansa na Prempeh I ebedi ade no na ahemfo bese enan edikan wu mysteriously efrise na ahemfo no bi ti se Kofi Kakari wu mensa bonsunsu ewu ene de ka ho ema ne beka ya otwenebo ene Prempeh I nko a enunti ema Asanteman mu bechemi no wona odi ya otwenebo na echi ene wona odi Prempeh I nso echi entokwa no eto aso akopim 1888 ansa na etu otwa enunti Prempeh I ebenya na sumdua na odi di Asanteman so ebra sagrenti wo ne etwemu no omo sign formina treaty sankrata na omo sign na de ewom ne se Asanteman ebema Britain abrofo no asumdue etitro ne se omo betua 50,000 ounces of gold enam tokwa na Asantefo ene British for no
no ɛkoye no ebi ɔmasrafo mekyerɛ soldiers ana ɔmobɔ river pra ho ban no nso no ɔmbɛma ɔmasomdue a ɔmobetumi afa hɔ saa branim nyina na asantefo no edi elmina asen denkyira achem ɛne adanse so na ɔmo wɔ ɔmasrafo bebre ɛwɔ saa nkuro no so a ɔmo na ɛwɛ nkuro no ɛno nti na ɔmo pɛsɛ asantefo no egyae saa nkuro wei ni nyina ɛhyɛ wɔn nsa saa mmara wei nyina ɛyɛ mmara na ɛden ma Prempeh I sɛ obedi so saa bra no Governor Maxwell ɛna na ɛyɛ British for no ensi anamu ɛwɔ Ghana ha ɔhyɛ Prempeh I sɛ onni saa nneɛma wei nyina so ebi nso 50,000 ounces of gold no nso na ohia anyɛ saa obetu nadeɛ so ɛno na ɛhyɛ Prempeh I abufuo ama wɔ ani saa nneɛma no nyina so efiri sɛ wɔ Asante amammerɛ mu no ɛgye sɛ adehyɛ nko a ɛna esi hene na otu hene ɛno nti ɛma wɔ ani saa mmara no nyina so Asante amammerɛ baako no nso ne sɛ ɔgye di sɛ obi wu a ɔkɔ ne nananom hɔ anaasɛ okokuro foforo so ɛno nti sɛ ɔhene bi wu a na ɔmokum nipa ma okogya ɔhene ne kwan mekyerɛ human sacrifice saa nneɛma no nyinaa na ɛwɔ hɔ ɛno nti Governor Maxwell ɛhyɛ Prempeh I sɛ saa amammerɛ no nyinaa no ɔmo ntwam ɛno na Prempeh I ante ase efiri sɛ na ɔgye tom sɛ Governor Maxwell enim Asante amammerɛ ɛno nti ɔsoma nkurɔfoɔ firi Asanteman mu ɛkɔ UK aburokyiman mu sɛ ɔnkɔ kyerɛkyerɛ saa amammerɛ wei num nyinaa ɛnkyerɛ Queen Victoria saa brɛ no na ɔno ɛyɛ ɔhema ɛwɔ UK aburokyiman ɛbrɛ Governor Maxwell edimande saa nneɛma wei nyinaa Prempeh I ɛni so no ɔka kyerɛ ne sɛ 50,000 ounces of gold no oni kan emre ne mu 860 ɛkyire na ɔde de aka no abɛsɔ so nanso Prempeh I ɛntie no ɛno nti ɛma Governor Maxwell ebufuye ɛno nti ɔkɔ organizing troops bɛyɛ 50,000 every other African countries ni bi te sɛ Gambia na ɔde Nigeria ɛne de ɛka ho so ɔmo de ba Prempeh I ɛne asantefoɔ ne so saa brenum no nkurɔfoɔ na Prempeh I ɛsoma ɔmo ɛwɔ Queen Victoria nkyɛn no ɔmo ankɔto no ɛno nti na ɔmo akɔ a ɔmo ba ɔmo beduru ɛpona no ɔmo hu troops no ɛne ade a Governor Maxwell ɛpɛ sɛ wɔyɛ ɛno nti ɛntɛm so no ɔmo twerɛ letter kɔma Prempeh I sɛ troops na Governor Maxwell ɛde ba no asantefoɔ no ɛntumi nyina no ɛfiri sɛ ɔmo dɔɔso kyɛn ɔmo bebree sɛ wokyɛ mu ɛnan kora na ɔmo dɔɔso kyɛn asantefoɔ no ɛno nti asɛm bi a Governor Maxwell aka no onni so already na saa grant wɔ no ɛdi kan kum asantefoɔ no asraafoɔ no bebree ɛno nti ɔka sɛ ɔboaboa ɔma no kora na ɔmo nya mɛɛma bɛyɛ sɛ 10,000 a ɔde bɛkɔ akɔ fesi 50,000 troops no ɛno nti ɔtwerɛ nwoma kɔma Governor Maxwell sɛ ne demand ne nyinaa no obedi so ɛma Governor Maxwell nso ɛtwerɛ kɔma Prempeh I sɛ ɔmpɛ sɛ ɔde ne troops ne bɛba hɔ de a ɔnhyia no wɔ River Pra nanso ɛbrɛ so yɛ ɔmo nkɔ no Prempeh I ankɔ bi otu nkurɔfoɔ ma ɔmo kɔhyia Governor Maxwell ɛma Governor Maxwell ɛbufuye ɛma ɔde ne troops no ɛkɔ Kumasi yɛmfrɛ ma no wekɔ amitua ɛyɛ din a ɔba na wayɛ ahwɛ yie firi sɛ yɛ din a ntumi ɛnkɔbɔ no wɔ manhyia ahemfie ɔyɛ nipa na ɔyɛ de hyɛ wɔ Asanteman mu nanso nsɛm a ɛbɛkɔ so Asanteman mu nyinaa no ɔna na ɛkɔdi ho atorɔ ɛkyerɛ aborɔfo no ɛno nti ɛnɛ yi anka ɛbɛka sɛ na ɔyɛ sell out sɛ asantefoɔ no ɛbɔ pa a ɛnam sɛ ɔyɛ royal na ɔte mu bi na onim deɛ kɔ biara no ɔno nso soma ne ba ɛma ɔde nsɛm na ɔmaka ne nyinaa ɛkɔma aborɔfo no ɛno nti sɛ ntɔkwa ne besi a baabi asantefoɔ no ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛkɔ akɔsie no ɔde saa location ne nyinaa ɛkɔma aborɔfo no ɛno nti ɔyɛ nipa a oyi asanteman ɛmaayɛ yɛwɔ nsɛm bi a yɛtan ka sɛ atuatefoɔ ɛnam saa man wei so na yɛnya saa din no obi a wate atua yɛwɔ nsɛm bi a yɛsa ka ɛne sɛ tuate a na broni ate asekyerɛ ne sɛ tuate a ɛnyɛ dɛ ɔbɛkɔ akɔbɔ aborɔfo no amaneɛ Kwame tua ne ma aborɔfo no adwene sɛ wɔn betumi awiki asantefoɔ no deɛ a ɛgye sɛ ɔmo kye ɔmo hene no ɛno na ɛbɛma ɔmo atumi awiki asantefoɔ no ɛno nti Governor Maxwell ɛde ne troops no ɛkɔ Kumasi ɛberɛ ɔmo duru ahemfie na ɔmo kɔɔ Prempeh I wɔ no na onim deɛ ɛbɛsie ɛno nti oyi ne kyɛ ɛto hɔ ɛrɔrɔ ne nan mu mpaboa ɛkɔbu nkotodwe ɛpa Governor Maxwell akyɛw sɛ ɔma ne mmerɛ kakra obetumi de atua saa nneɛma wei ɛfiri sɛ saa grant wɔ ne kora no ɛnyɛ ne berɛ so ɛna siiɛ ɛyɛ ne wɔfa ntɔkɔ a wako atwam ahemfo mmienu o sɛ mmiɛnsa nso na aba a ɔma ntua saa aka no nyinaa ɛno nti ɔma ne mmerɛ kakra a ɔde betua nanso Governor Maxwell ɛnam asɛm a Kwame tua aka akyerɛ ne nti no wɔanye akyɛw pa no ɛna wɔnti asɛm na Prempeh I nso ɛkaeɛ no ɛno nti ɔmo kye ne wie no Kwame tua saa akɔka kyerɛ Governor Maxwell sɛ asantefoɔ no akoma paa ɛne sikadwa no ɛfiri sɛ wokyɛ ɔhene ne nko a ɔmo betumi asɛ si hene foforɔ na mmom sɛ wofa sikadwa no deɛ a ɛne ɔmo ntumi nsi ɔhene foforɔ biara ɛno nti Kwame tua ɛka kyerɛ Governor Maxwell sɛ onim baabi a sikadwa kofi ne hyɛ mekyerɛ the golden stool ɛne nkurɔfoɔ a ɔmo bɔ ho ban ɛno nti obetumi akyerɛ Governor Maxwell ɛne ne nkurɔfoɔ no ama ɔmo akɔfa sikadwa no ɛno
ɛno na ɛma Yaa Asantewaa war no ɛhyɛ ase. Ebra kwa mitu akatre Governor Maso se obetumi adi Asantefo ni so nkunim a egi se okogye sikadwa no anase golden stool no saa brenim no na kwa mitu aba no adikan koka kire Governor Maso se onim baabi a golden stool no ewo ene nkrofo a omobɔ ho ban eno nti osoma ne nsi anamufo ba ko bi a na ye frɛ ne Captain Armitage Emma oko organize Osel troops ya omosoma omo ewo Kumasi. Saa brenim no na omo de golden stool no akosie barikese a ben offenso. Eno nti Captain Armitage eni ni troops ne eko barikese se omo kwaji golden stool no. Ansa na Captain Armitage eni ni troops ne ebeko barikese no. Saa brenim no na ohima owo offenso ate sansem ni nyina. Efrise kwa mitua eni ne ba na omo te enkroni bia ewo barikese honom. Eno nti ebra oduru hwimso no offenso hima ate ye. Emma tem so no okoboabo adehye ni bia no edi golden stool no ekosie ye. Saa ohima no din ene Nana Afnanewa. Ohima Afnanewa nso ye nipa a megitum se ono nso ewose onya the same recognition se Yaa Asantewaa. Efrise enye ono a enka Yaa Asantewaa wo no ensi. Ene enye ono nso nete ye ekobo amane emom di sikadwa kofi ni kosie ya. Enka saa bre no mu die sikadwa no efri Asantefo ne nsa. Eno nti oye nipa megitum se Asantehene council so betumi aye bibi ahye nimonyam. Efrise enam ne so ena golden stool no omutumi di kosie ya antumi ankodi abrofo ne nsa. Ebra Nana Afnanewa ekobo amane a omudi golden stool no ekosie ye no. Ema Asantefo no eboabo a omo ho ehia Captain Armitage ene ni troops no. Ebra ombedru barikese no Asantefo ne omo konye edi omo sunkunim. Omo kum omo nyina ema broni ne nko aninya akwandwane ye. We ni ade a offenso hima saa bre no Nana Afnanewa eyema Asantehene. Ebra Governor Frederick Jackson ete sansem no ne bufuye. Eno nti one ne yire eba Kumasi. Asantefo eni abrofo ne ntokwa ne ekwa wiye no mekire sagrenti wo no. Saa brenim no ombesi Kumasi fort. Mechire 1896 to 1900 nim. Eno nti ebra Governor Frederick ene ne yire ba Kumasi no eho na omo betenaye. Eno nti oba ye no obehia Asantefo no. Enhyiamudie ne no ade to omanim se Prempeh I eni ho. Eno nti no se obia ensum Kumasi biu ena ohene bi nso ensum ohene bi ewo Kumasi. Eno nti no ejosu benya omohene, ofensu benya omohene, Kumasi benya omohene, Dwaben benya omohene. Eni ahemfo na aka ni nyina. Sese no omunya ohene bi a yebefre ne Asantehene biu. Eno nti sese a obia bedi ne hene ewo ni kroma obi ensum obi. Sabre na omoche Prempeh I no na omode Prempeh II abedi ade. Eno nti Governor Frederick na ompese obia besom Prempeh II. Anase ahemfo ni nyina tumi no bekọ akọwie wo menhia. Enhyiamudie no ode to wonanim sesia no ohene bia ensum obia. Obi obedi Asantehene enim ene ono Governor Frederick no. Eno nti sa asemsi wo Kumasi a obia anko menhia emfa nkoto Prempeh II enim. Onko Kumasi fort na onfa meto Governor Frederick no enim. Enam se ono wontene Kumasi honum da bia nintino obeyi nipa obeye ninsi anemu a sa asemsi wo Kumasi a obekọ akoka kire no. Saa bre no ne botae a ode kọ hopa ene golden stool no. Ebio se obetete ahemfo no ntema obia ensum obi. Eno nti ebra okoye no akonya na omode maano no. Oka kire omo se ebra Prempeh I eye ohene wo honom no na wote sikadwa kofi bi so. Sese ona ebedi omo so se Asantefo ohene eno nti omo mfa golden stool no ema no. Asantehene bia ni ho nso a watena sikadwa ne so da mekire the golden stool. Eno nti megitum se obi twa ne ntro ananse asem no wantimu nkyeremu yi. Ebra requesting for golden stool no. Abakosem kire ye se enhyiamudie no eho ye din for several minutes ya no obi ankasa. Efrise wa Asantefo nim no omo bibia any golden stool no. Eno nti ema eho ye din for several minutes ya obi ankahwe. Ebio nso eka na eda ho a Governor Maxwell ehye om se omuntua mekire 50,000 ounces of gold no. Otete kama ahemfo na omehye mu osa brenim nyina. Se afebia no ombetua 15,000 pounds in cash mekire sika. Kopem ebra omudi 50,000 ounces of gold no ebebre womo. Saa brenim no na ejoso hima Yaa Asantewaa ewo enhyiamudie na sebi. Na obesi ne ba Nana Afrane anamu ewo enhyiamudie nim. Saa brenim no na niema bi esi Yaa Asantewaa brabomu a enam so ma ne beye okokodurufo. De di kan ne se ne ba Nana Afrane ebra omo che Prempeh I no omo che ne ka ho. Saa brenim no ode ne ba Nana Afrane bedi ade no na ejosofo no empene so. Eno nti niema mienu ne ba ne trim. So obeku
ne ho se beya animguase ne so bete anaase one abrofo ne beko ne ntokwanim no se omoche na omde ne beko akoka Prempeh I ene Nana Afrane ne ba ne ho enu ntinhyiamu no ekoso ana Governor Frederick ekeka abufusem no adwena na Yaa Asantewaa afa ne se enhyiamudie n'achi no one abrofo ne beko se ntokwanim no se owu a animguase ne tu betwa wangu nso na se omoche na omde ne beko akoka Prempeh I ene ne ba ne ho eno na ma Yaa Asantewaa wo ne ehyiase efrise okon ahin kon Ebra Governor Frederick ene Asantefo ni hia ya odeto wanim se Prempeh I ni hobio eno nti ono ne Asantefo ne sohene no odeto wonanim se ohia golden stool no eno nti obusa wa mo nhyiamudie na se obi o asembisa wonsem na waka ne nyina mu a Ebra okansa asem ne eho ye edian na obi ankahwe efrise din nim ye no na ye niema mienu na esi ida sa Asantefo ne de golden stool ne bema abrofo no anansa omo ne abrofo ne beko enhyiamudie bia ase no nso emani ho kwan se omo kasa eno nti Ebra Yaa Asantewaa hu se obi ankasa no osre kwan se obekasa even though so ye oba oni ho kwan se okasa no osre kwan se obekasa Ebra Governor Frederick emani kwan se wonkasa no odika address Asantefo mema no okachire won se eye no nwanwa se omegu Asantemaye ni mu ase edien da won so a ema omo ye sononko enu nti omo nkai konfa no chebreso Osel Tutu opokuware Osel bonsu Osel yawakoto Osel kwadwo omo breso no obi ani ho no ma obetumi abeche Asantehene efra Asantemaye mako nenso se nipa ya abeche mo hina mo ne na anko man tutu ma anya ne hwe ama na sa akwa abebiu sese wokoya obaye no golden stool na Yaa Asantefo akoma sikadwa kofia eka Asantefo bomu no eno no osade ene edin beje efre mu nsem efrise de edikan a obaye a obeche mo hine no ma anya ne hwe eno nti sese waba obeje ade a esomboma Asantemaye minim se bra obo sikadwa no so no kambe sore ne nako eni wokuye nyina e wa hanom a obi ani ho obehu baabi a sikadwa ne hya obekọ akọkire no ode to omanim se so omunye omadwen so omobeko dia eni ebet na ebo omasene mu no omomfa mama no na ema no nso mfa omontoma na ebo omasene mu no ema mema no efrise one ne ma no aye ready so ombeko agi sikadwa no ebra o address mema ne wiye no okọ interpreter no so kachire ne se omusa Governor Frederick se ebra oba Kumasi no ohun Prempeh I ana Governor Frederick responde Yaa Asantewaa se ebra oba Kumasi no omo de Prempeh I ko Seychelles enu nti Yaa Asantewaa kachire interpreter ne se on kachire Governor Frederick se ohini bia wo sanhyiamu na se no ewa akonwa odisuo na saa ohini kro no nenim baabi a na akonwa ne hye enu nti se Governor Frederick epe golden stool ne dia egiso de Prempeh I ebe Kumasi ema oba kire baabi a odi golden stool no esie frise omo tete wonom de obia ni ho a onim baabi a golden stool no ewo efrise golden stool no Prempeh I na na ehwe so ena onim baabi a odi esie ebra kansa asem no Governor Frederick kachire ne se Prempeh I de enye yese obetumi asade na ba Kumasi enu nti Yaa Asantewaa kachire Governor Frederick se enye yese odi Prempeh I beba Kumasi dia eni omne ne beko se Governor Frederick ene ne nkrofo no edi nkunima a odi sikadwa no ene omufunu nyina ebefiri ho akọ okansa asem no wie no otintase ogu Governor Frederick so free se that day no amini se enye daya a oni abrofo no beko ebra otintase ogu Governor Frederick so no ne yamhye no free se sabrenum no awe besen mechire kola enu nti ema ne ntaso ne kanata de musemoja ema ne yamhye no ebra ne yamhye no Yaa Asantewaa sa akọ address ne mema ne se oba ntaso mpo na ama ne yamhye ne se na mo mema motewa amonkahwe ochena sese na samansija anya kunu eya asama ye kan ye defrefra akon mechire declaring war ebra Yaa Asantewaa kan asem no emanhyiamudie ne tutwaye ebra omutiti mu no one ne mrante ne kohyia baabi baako ema omuche omumu mienu Ebra Yaa Asantewaa declare war ewo Governor Frederick ene abrofo ne so no ebra omo hya Asantefo ne se omo hia golden stool no ema Asantefo ne mu chemienu ona odi Yaa Asantewaa echi ene ne kontokwa no ene wona ntokwa no wanfa won ho anjim ebra Asantefo ne mu chemienu no Kumasi mrante ne ebedi Yaa Asantewaa echi efrise already no medical chi Kumasi hene wofa mechire Prempeh I anu nti no omo ntumi nhwe se omo besa Lucy golden stool no aka omo wofa ho anu nti omo bedi Yaa Asantewaa echi no omo next door ene ofenso anu nti ofenso foka se omo nso beko ama Asantemaye efrise ansa na omo di golden stool no ekosie no na ofenso na golden stool no ewo enu nti ofenso beka ejoso ho se omo bedi Yaa Asantewaa echi Kumasi akonwa eni kokofu akonwa nyina nso yepe wa amamre mu no Asantehene bia wofa eni kokofu hene enu nti omo nso beka ofenso eni ejosofo no ho adanse nso beka ho ahafo kroni nyina nso beka ho emankwanta nso beka omo ho mo kabo mu bedi Yaa Asantewaa echi nenso ne won kroni bi wa Asantemaye mu a omo
ka sentokwa ne de omomfo omo hunyim anasa omo support Yaa Asantewaa ekuro di kan na ekuro a se otumfo ni ho anasa Asantehene ni wa omo na ehwe akire mekire second in command mampon omo ka se omomfo omo hunyim enkuro ni bio ene bekwai nkranza brekum bontuku ene nkuro ni bia eka ho se omo de omo ne abrofo no enko ema omo de omo support ekota abrofo na chi de nti omo ye sa ne se anasa omo reasons ya omo kota abrofo na chi ne se na enam ntokwa bebra Asantefo na ko ni titru ene sagrenti wo no na ma Asantefo no so ate efrisen ntokwa nim no omo kunkum Asantefo ni bebre ebi onso nkrofo ntokwa si a omo ne di animu no mekire wo leaders no na abrofo na cheche omo nyina enu nti omo ne abrofo no kokko a omo nya experience leader omo bedi o manim efrise omo anu omo di animu ni nyina no abrofo na che wo omo ebi onso omo reason ba ko ne se so omo ne abrofo no ko na so omo di omo so nkunimu a ebe ma abrofo no anya akonya akohwehwe golden stool no ehu ba bia ewo enu nti ade na moma yenso ma abrofo no ne anu omo nya ayonkefa na ayonkefa mu no yaka kire omo se yentumi fa golden stool ni ma omo na emom 50,000 ounces of gold no omo ma omo break kakra na omo mfantua sa nyina so wi anase reasons we ntina omo yi omo hu free ntokwani empo se hu be hia so ombeko a ombeko tia Yaa Asantewaa ni troops no ama ntokwane to atwantem ema abrofo ni ba ombeka kire omo se omo ankasa ko tia omo nkrofo ni free na ekoi ombesom omo enu nti obesere won se hwena wanfa golden stool no anko ebra Yaa Asantewaa declare won na ewo se ade achi ntokwane ehyase enam se na Asanteman mu ache mienu ona odi Yaa Asantewaa chi ene wona oni Yaa Asantewaa chi no wona oni Yaa Asantewaa chi no ekota amrofo na chi even though Yaa Asantewaa ni troops no omo sa nenso omo use strategy a sustain omo for long time entokwane hyase match December na ntokwane kwa wiye mekire 1900 Ebra Asantefo ni mu cheye no ebi kodi abrofo na chi ene bi nsu kodi Yaa Asantewaa chi sana ache omumu miensa emu mienu kodi abrofo na chi emu ba akope ene di Yaa Asantewaa chi enso enam se no mawi ata so se omu be bibi on betumi bia abosikadwa no ho ban no abakosem kire yense omu ne abrofo ne konse jata ema omu tumi che Governor Frederick ani na busuafo efrisa sabre no na Governor Frederick ni na busuafo te Kumasi fort enu nti omu kotwa fort no ho hia ye ekosisi akwan bia na ekọ fort wonom enu nti Governor Frederick ani na busuafo ani ni troops no na omaka inside sabre no ema na edi Yaa Asantewaa chi se omo ne bekọ akon no enam se mema no bi jitu mu se ombedi Yaa Asantewaa chi ne na akọ akon no ama oma nko bi na emo na edi nuane ni nsuo bre akofo no mekire fighters nenso Yaa Asantewaa de ona na edi akon nanimu a one ne mrante ne ekokuti abrofo no abakosem kire nse ona na ema instructions entokwanim no na oma checheche omumu abakosem kire nse baby a Yaa Asantewaa bekobia no na omunyam kunimdie da bi Yaa Asantewaa ko nyina hini ekodi ni troops ni bia na ewo honom anim kan ni abrofo no kokonye sa kro no nso eben baby a na kwa mitua wo ema remfi se entokwane be hyase nyina no kwa mitua na ema abrofo na dwen se so ombetumi adi Asantefo ni so nkunim a eji se womoje golden stool no enu nti ohun se Yaa Asantewaa ne di akon nanim no na waba baby a oben no oba abrofo na mane se wo hu de wo di akon nanim no mekire Yaa Asantewaa enu nti omo tete Yaa Asantewaa anwumre na na omo ne abrofo na akokon awie na omo ba nyina hini no obedru fi a oye aduane no ene omo beche no eno ne ma ntokwane tutwaye ansa na omo tumi ache Yaa Asantewaa no na ni troops no afa Governor Frederick ani na busuafo no nomum mekire captives enu nti omo share fort ni be se eyi a na omo nya aduane ni nsuo nom enu nti ma Governor Frederick ani ni troops no ani na busuafo ni bi ewu ewo fort ni edrumre bi no Governor Frederick ani na busuafo ni timi dwane free fort ni efrisa sabra no na abrofo na kofa troops efri northern Nigeria se omo ne Asantefo ni meko ebi nso Asantefo na omo di abrofo na chi no omo ni troops na omo free Nigeria ba na ebe kutia Yaa Asantewaa ne nkrofo no enu nti atumi ma Governor Frederick ani na busuafo no edwane free Kumasi fort wo se yade anka Asantefo ni nyina atumi ka omo hubo mu baako a ko omo timi di abrofo ni so nkunim nenso enam nchichemu ni ntino enkunimdie anya Asantefo ni dia sabrenum so na broni bia invent bomb bi anase etuo bia edidi akon enu nti omo de broni kro na o invent saade no mekire kofa ba edin eto saade no so nipa kro ni din ani Perry Martin sabrenum so na etuo Asantefo ni de kwa akon eyeti abofre sa ututu ni wi a no yi aboba na frim na saade foforo ahyem ansa no atimi ato nenso Perry Martin tuo ya oyeye die obetum de aboba bebre ahyem enu nti sima ba akope no obetumi atutuo bebre sabrenum no na Asantefo no enim de saade ne ye ayese ne ye kase supersonic anasa hypersonic ya yemu bebre ye ni madekro no enu nti se Russians na anasa Americans ne ka som di ye boni na ekra na ye hu hu hwe enu nti sabrenum no saade ni ne si ya na Asantefo ni nim de tuo ne ye enu
Enu nti ebra Yaa Asantewaa ne troops ne capture Governor Frederick ne n'abusuafo no. Abrofo ne de saa tuo ne bi baaye ebekutia Yaa Asantewaa ne ne troops no. Eno na ma omo didi Asantefo ne sunkunim. Ema abra kwa mitu akɔka kyerɛ abrofo ne sɛ wɔn ho baabi a Yaa Asantewaa wɔ no ɔmo tumi kɔkyee no. Ebra abrofo ne di Yaa Asantewaa ne kunim no. Omo de Prempeh Martin setuo ne kosisi Kumasi fort nanim. Eno nti ebo 12 o'clock bia na omato. Omo de woni Asantefo ne se omo nim na omo ye omo adwen se omo ne omo beku bi wa omo de setuo na abedi omo sunkunim. Eno nti ebo 12 o'clock bia na omo tutuo no signal warning. Ebesi ne se ebo 12 o'clock wa Asantemamu bia na omo ka ne se premu ato. Edin peri no ena ne boye edin a eda na premu. Eno nti 12 o'clock bia ne sa abrofo ne tutuo na omo se premu ato. Eno nti se free ne ko e news na se obi ka se premu ato a asechire no no Prempeh na na nkrofo adwen won se akamfo na atamfo ene dagombafo no dagombafo nso atamfo no ewefo na atamfo ne nzema ene de ka ho nanso titibere mu no saa ne yema ne nyina na eni ho no omu nyina ka omu ho bom se nipa baako ne eni ade a ye friend tribalism se de ne yeye tribes ni bi cry susu se oye powerful than the others mentimi wase bebra eni ewo ye ntem no yenkai se titibere mu no na saa ne yema ne ni ho ne eni asanteni ne eni nknani ni eni infantini ni eni angunani na ye nitani anasa de ka ho de ni enim ne se ye nyina ye Ghanafo enu nti omo de asomdwe mu netena ye se nkuro ni bi ho kire wo ma ne nkuro ni bi neboa titru Asantefo abakosem no other tribes ni bi eboa wo mo ewo mo nkunim de bebra omo di ye titru ani dagombafo no efrise sa abrenum no na enye izema Asantefo ne se ombetumi akratu efrise omo tumi kratu okura na enye da ya epo no so ne befa se beduru ana abrofo no emfama wo mo efrise sa abrenum na Asantefo no ko ana empene sa abrofo no bedi won so enu nti so omo bomodi nya tuo ni bia na omo ko omo nuanom dagombafo no honom omo na na etumi etuo ni bi sade etie na ama Asantefo no enu nti titibere mu no sa Asantefo no tumi bomodi nya tuo ni bia omo ko omo nuanom dagombafo no honom ekoye ni bebre ede bekuti abrofo no enu nti na Asantefo ne dagombafo no de omo nsi omo ho fom kra ebi onso na yonkefa kase eda ewefo no ene akamfo ni mu pa enu nti ene woko Kumasi a omo okuro kase a omo de ma omo ye frɛ ne angunaga sa Asantehene tenase bia na ubehu angunafo hene wo ho titru se afahye bi koso ewa Asantemamu sa Asantehene efrimu a anasa Asantehene bi ewu a ejise omo kobo ewefo ne hene amane eni dagombafo na omo Burkina Faso hene ne amane ansa na ometimi abo obi akra amane enti ene mentimi wase bebre aba yentem no yente ase se titimremu no na enye sa nete obi anya obi tamfo ewo kromu ha ena obi ani ho nso owe nipa chen obi ewo kromu ha ye nyina ye Ghanafo ye ni Asanteni ye ni angunani ye ni infantini ye ni dagomani de wo nyina ne se ye Ghanafo free ne ko ye betena se asomdwem the last part of this history eyo ochina meka safa kwa mitua ene Yaa Asantewaa ye che ne course shares ebro mo boni naked ewa Asantemanim ede ne course shares e ma ne koda na kristoni Ebra Asantefo ne ye wadwe se oma abrofo ni wonso no ema ntokwa kesesi ewo 1874 ni mekire de Sagrant War enam se na Asantefo ne ne de na onim ntokwa konti no ema ne ya abrofo ne de se obedi wonso nkunim enu nti omukofa troops every other Africa countries ni bi se Nigeria Sierra Leone eni amani bi eka ho eni Asantefo ne bekonye ntokwa ne wie eno no omedi Asantefo ne sunkunim enu nti omude wo hyeto Asantefo ne so mekire de Formina Treaty wo saa wo hyenim no niyama osa Asantefo ni disoni de di kan se omo betu 50,000 ounces of gold ama abrofo no etu aka omo boy nyina won tokwanim ebi onu se ombe makwan ama abrofo na di won so sabre ni nkro na Asantefo ni diso biti se Elmina Asin Denchra Achem eni adanse no omo beje ma abrofo no omo de ohye we nyina to ho ma Asantefo no sabre na abrofo ni de ohye ne to Asantefo ni so no omo eni so efri kofika karibre so osebo nsubre so eni de ka ho nyina no many samra so ebedru Prempeh I so no na Governor Maxwell ena ye British governor ewo Gold Coast enu nti ono so hwe se ohye na omde ato Asantefo so no ombedi so pepepe nenso omo ye bia nenso Asantefo na mpene efrise na omo na omo akompre bebre edi Asantefo ni sunkunim nenso ohye bia omde be ma omo bia no na omo ni so enu nti di hye bia na owa Asantemamu a ye frɛ ne kwa mitua ono so ka de hye na omo ahemfie no ho bi nenso kodi abrofo na fa eyi Asanteman maye efrise ne bre so
so no na abrofo no eye de ope bia ma no se sika afam anasa aduane afam ene ahobambo nyina no na omo de ma no enu ntie ma de ebekoso asantememu bia no na ono ne koka kira abrofo no se ni se na asantefo na susu ansa na asantefo ni bewie omo nsusu ye no na kwa mitu edika akra koka kira abrofo no se ade we ni ade we na asantefo no se omo beye tiamo enu ntie bre bia asantefo no bebo po bia no enam se kwa mitu aye de hie na onima sema oma kanenti no ansa na asantefo ni bewie kasa no na abrofo ni nimde akoso bia enu ntie se ntokwa ne besi a baabi asantefo no aye won adwen se omo de omo ho beko akosie ni abrofo na kokono saa bia ye honum nyina no na abrofo ni nim dada ema abrofo ni timidi asantefo ni sunkunim enam kwa mi 20 enam se na abrofo na ye bia so mbedi asantefo ni so nenso omo mpene no ema kwa mi 20 akoka kira abrofo ni se so mbetumi edi asantefo ni sunkunim na wo hye bia omde beto won so no mbedi so dia eji se omo panyini na oda won ano no omo koche no mekire Prempeh I enu tie ma abrofo no beche Prempeh I ede ne ko Seychelles ebra omo che Prempeh I no na omo de Prempeh II na besi na nan enu tie ma kwa mi 20 akoka kira abrofo ni se so omo che omo aka nifo ne nko a mekire leaders na entumi ma omo ni asantefo ne so na imo omo o stool bia ye friend golden stool mekire sikadwa eno na asantefo ni sunsum nyina wo enu nti se mutumi gi golden stool ni efri omo nsemu a eno na mo betumi edi asantefo ni sunkunim enye nkunim die nko a na imo mo besom mo eno na ma Yaa Asantewaa wo ehya ase efri se sabrenum no na governor Frederick ena ye British governor ewo Ghana ote nsem na kwa mitu aka ye no Kumasi de koto asantefo nanim se efri ne kwe obi ani ho a obesom obi ohene bi ani ho a obehye ohene bi na ase ena ohene bi anso ensom ohene bi abio eno nti fri ne kwe no obi anya Asantehene ono ne omoso hene a sese no ona Yaa Asantehene oka asa asem no ema Yaa Asantewaa declare wo ewa abrofo ne so Yaa Asantewaa di asantefo nanim ene abrofo ne kokonye entokwa nim no ebre omuduru nyina hene no kwa mitu ateye efri se na ben baabi a ote no eno nti okoba abrofo na mane se wo ho baabi a Yaa Asantewaa hye omu leader na odi akon nanim no eno nti ema abrofo ne beche Yaa Asantewaa ewo nyina hene eno na ema Yaa Asantewaa wo ni tutwaye sabrenum no no ma cheche Kumasi ahemfo no bebre na eko Seychelles omu bi ne Prempeh I enam se no omu ye Christopher nti no mekire Christians oma mpena ma Kumasi ahemfo no amfa wo mo yirenom anka wo mo ho anko Seychelles ohene bia de ne yire baako ene koye eno nti Kumasi ahemfo no bebre a omu ja wo mo yirenom ewo Kumasi no kwa mitu akoche omu nyina ware wo mo including Prempeh I eyire ono nko ani nipa otena asantememu a oje Asantehene yire eno nti na mfitiase meka kira wo se edinwe obo ni Kumasi a na wa ya hweyi titru ni se owo menhia ahemfie efri se obo sa edi na edi ya obebre na ebra asantefo no ni titru ani Asantehene ebra omo che Yaa Asantewaa omdi ni Free Gold Coast eko Seychelles no omo ro ne ho nyina mekire se omo bo ni naked omo ye sa de we ede ma asantefo ne wo ni efri se ombe hu se asantefo ne ye nipa omo hu efri se sabrenim no ombe hu se sa ochi asantefo mema ne kura na omo tumi de oba edi won anim kan ekontokwa enu nti omo bo ni naked abakosam kire yen se ebra omo ye sa na aha Yaa Asantewaa adwene ode akokoduro so enante kotena shape na ede ne ko Seychelles ni ansa no omde ne beko no asantefo ma ni nya akokoduro ko ne nchen omo kobusa ne se ye na Yaa Asantewaa na wukoyi odi eja ahwani Yaa Asantewaa yi oma no se misuma mu frisa asante mema asa mema bia ni ho ombehwa muso biu ebra oka asa no ema asantefo mema no so de akokoduro ko ne nchen kobusa ne se na wukoyi odi eja ahwani Yaa Asantewaa hwe won anim busa won se me na mo ne me kasa na na ema omo ka se ani ema Yaa Asantewaa ka se onimu omo frisa asantefo mema onimu omo nyina no omawu ewa akoa no frisa sabre na Yaa Asantewaa declare wo ewa abrofo ne so no ema asantefo ni mu cheye wona na odi abrofo ne chi ene wona odi Yaa Asantewaa chi wona okodi abrofo ne chi no no omo doso chen wona obedi Yaa Asantewaa chi no enu nti ema ne hu se ono ane nkrofo nso yi ni maaye ema oka kire won se so kwa asante nya mema biu ne ntokwa nyina to betwa ebre okoduru Seychelles no okoto ne bana na afrane ejoso hene ene Prempeh I ene Kumasi ahemfo no bia ne ya che wo mo ebre mo Seychelles no omo nyina bedane e Christopher efri Prempeh I ebepem Yaa Asantewaa so enu nti ne se okomenhia adehye na ewo honum nyina eye Anglican ehya efri Prempeh I mo so ebre Yaa Asantewaa no osuade enu nti no otimi kenkan etumi kire edrumre bi no no abeye Kristoni kese a okwa asenka mekire evangelism enam se na nimfi no ewo animu dadenti no October 17th 1921 ena owuye 1924 ena omujai Prempeh I ene Kumasi ahemfo ana omache omu nyina esaba Kumasi Yaa Asantewaa yi nipa no ofrijo so asanteman de hye Ghana nyina ajapade ne abibima mu hanum nyina nana o nipa na kokoduru nti no ye remfi ni da ne di
aka Asanteman, ne din aka Ghana man, ne din aka Abibiman ene wiase ahodo nyinaa. Eno nti se wokɔ Kumasi a obehu Yaa Asantewaa girls. Wokɔ Nkenan so a 37 military hospital. The famous female ward, omo di ne din na ato so. Efa military barracks de. Se wokɔ Abibiman ne mu nkro bibra, mekyerɛ ada African countries na. Ne din wɔ baabia. Empo eduru mmerɛ bi no na Kwame Nkrumah pɛsɛ ɔdi ne din neto Accra International Airport. Ene Kotoka International Airport no. Nanso bibi nti saa brenum no Asantefo ahemfo no ampene so sɛ Kwame Nkrumah di ne din beto so. Saa de ne yɛ ade a aha Asantefo ne pa. Enkene ɛyɛ Yaa Asantewaa International Airport. Nanso bibi nti ɔma ampene so. Yɛmfa nkyɛ yɛn nananom Asantefo hene no bi. Megidi sɛ no ɔmo nim sunsuanso anka benya wɔ Asantefo ne so. Aha na Yaa Asantewaa bakosɛm ne si. Otumfo Osel Tutu a ɔtɔso mienu mekyerɛ Asantehene. Ɔwɔ na bosomi enumnum ɛda ɛtɔso ensia ɛwɔ afe apem ahankono aduonum emu mekyerɛ 6 May 1950. Edia na agya anansa ne papa de ma no ɛne kwakudua. Wɔ adehye nim no se ɛwɔ babɛɛma yɛfrɛ ɔbɛrima yɛwɔ ɔbaa nso a yɛfrɛ nana. Unya nyiniyɛ enni mfie baako mpo no mekyerɛ eyia no yɛfrɛ ɔbɛrima frisɛ daakye wobetumi abedi ade. Ɛno nti na adehye din ɛne bɛrima kwakudua. Ne maame ne Asantehene a wanya ne biko na efia kobisia wa ampema otosu mienu ono ni Asantehene na otosu du miensa mekyerɛ the 13th Queen Mother obedi ade wɔ afe apem ahankono aduoso enkono nim koduru aduonu ani dunsia mekyerɛ 1977 to 2016 wa Asante amamre mu no ɔrekofo na edi ade ne fa baabi a yɛfrɛ no ɔrekokɔkɔ saa busuanim na Asantehene efia kobisia wa ampema otosu mienu efri ɔwoma ne enum mekyerɛ 5 ɛma mienu ɛna mɛma miensa ɔba na odi no ena Yaa Asantehene sisia no emema no nso de otwa to okra no mekyerɛ last born no ne din ene barima kwakudua Asantehene ne papa din ene nanabo achedankwa no ɔyɛ Asantehene a ɔte so ne breso ne brɛhyia hene sɛ yɛka brɛhyia hene a ɔna otutu no ne fa baabi ne yɛfrɛ ne brɛhyia hene ɛbra barima kwakudua enyini no ɔne ne wɔfa ne kɔtena yɛ ɔhene ba mensa bonsu ɛnam sɛ daakye bia no no ɔbɛba bedi Asanteman anim nti no ne wɔfa no ɔte so Prempeh I ɔtɔso mienu no ampene so sɛ ɔbɛyɛ de hye ɛwɔ ahemfie ɛbra osa no ɛno nti osa a onyini ba nyinaa no na onim sɛ ɔyɛ de hye efrisɛ na ɔmo ma ne nkɔmanhyia ɔfa abrabɔ ne mu bia sɛ de nyinaa yɛfa mu bia na onim sɛ ɔyɛ de hye ɔhyɛ ne suapɔn anaasɛ ne school ase ɛwɔ RC Primary School mekyerɛ Roman Catholic a na ɛwɔ Asante New Town anaasɛ Ashtown ofiri hɔnom no ɔba Abantema State Boys okoni nyinaa wie yɛ ebenya na body nkrataa anaasɛ certificate a na ɛyɛ MSLC Middle School Living Certificate ofiri hɔ no ɔkɔto a ne school no so mekyerɛ secondary school no ɛwɔ Sehwio so ofiri hɔ no ɔbɛtoa school no so kakra ɛwɔ Osel Tutu secondary school a yɛfrɛ no Okes owie Osel Tutu no ɔbɛkyerɛ adeɛ kakra ansa na ɔtoa na desua no so ɔtoa ne school no so ɛwɔ Nkan mekyerɛ University of Ghana Legon ɛhɔ no ɔkɔsua Institute of Professional Studies IPS ofiri Legon no ɔkɔtoa na desua so ɛwɔ English abrochiman mu mekyerɛ London ɛno nti ɔhyɛ aseɛ ɛwɔ Northwest London Polytechnic ofiri hɔ nom no ɔkɔ North London University ɛhɔ no ɔkɔsua Human Resource Management owie na desua no ɔkɔ Canada ɛkɔyɛ adwuma kakra company bi a ne yɛfrɛ no Mutual Insurance Group ɛwɔ afe apem ahankono aduowɔtwe mienu no mu mekyerɛ 1982 ɔyɛ adwuma no bɛyɛ sɛmfie miɛnsa no na ɔsa baa n'akyi ɛwɔ UK abrochiman mu the year 1985 ɔyɛ adwuma no kakra wɔ abrokyire na ɔsa baa ne nkyi a ɛyɛ Ghana afe apem ahankono aduowɔtwe enkono nim 1989 ɔbaa Ghana no ɔno ahyɛ aseɛ ebiebie n'adwuma ne bi ɛne transponic ɛne nnwuma bibra ɛka ho ɛbrɛ ɔhyɛ aseɛ a obiebie nnwuma a ɔyɛ n'adwuma no ɛna Asante akonnwa ɛtɔɔyɛ ɛno nti ne maame ɔbaahema afia kobisiawa ampem ɛfa barima kwakudua sɛ ɔne medi Asante anim anaasɛ Asantehene barima kwakudua mekyerɛ Otumfo Osel Tutu a ɔtɔso mienu ɔnneɛma bebra n'ani gye ho anaasɛ ɔde gyegye n'ani mekyerɛ ne hobbies deɛ di kan ɛne akenkan mekyerɛ reading ɔyɛ obi a n'ani gye anwomtoa ho nso asa nso deɛ oyi firi mu a ɛnyɛ ye ɔyɛ obi a n'ani gye asa ho paa ɛna broni adeɛ bi a yɛfrɛ no golf sɛ mmerɛ ma ne kwan biara na ayɛ asa agorɔ no yɛ adeɛ a n'ani gye ho sɛ odie video di kan na meyɛɛyɛ no mekyerɛ mu sɛ ɔkɔ Legon daabi wankɔ Legon ɔkɔ Absa ɛno nti ɛnyɛ saa
NCC no anase correction wan Legon oko absa ebrebi a etwamu no na ya Asantehene aside se wan kasa waware a owo yire no ne o musuako ni bi wo hono ma e wo se wo ware frame eno ne ye ka ne ahene yire eno nti ube ya Asantehene na oyire num bebre nanso otumfo Osel Tutu ene Asantehene num bia ometwamu nansen ade omo ware ba akope ohene yire Julia Osel Tutu onne ye Asantehene yire sebi Asantehene made ayana omo doso efrisanya wo manko ado ma ba wiase ene ye wo ma ahemfo aba etwamu ma eye wo ma ahene no mo yire manso eye wo ma ene de ka ho bebre eno nti wo keka sa ama ne bomu a otumfo wo ma bebre oyi bi free mu a enyeyi ansa na ohene yire ebe ye otumfo yire no no ye lawyer ni a osuade ewo University of Ghana Legon eno nti ohene yire ene ko Legon ema berima kwa kuduan so eko absa ansa na obe ye ohene yire no na ni dini Julia ama edwapa amanim no eye ne papadi eno nti ni dia ankasa eni dwapa a ofri achem ebuakwa ne fa baabi a ye frɛ no adade ntem mekire Eastern region berima kwa kudua eye obi a opa ahunidie eno nti ehu saade ni efri na ho siesie mu mekire ne dressing so hu na efri ne sro ebepem ne form de eni obi na ebeka kyerɛw sɛ oye obi a opa ahunidie oye obi a obrɛ no ho ase na odwo o abotra ye didi asem efa na abotra de ode tutu obi a ho a enyeyi sanso no okuta ne edin a asem bia ntimi ntwimfa ne so oye obi a opa adwuma na obɔ ne ho modern pa sa asem si a anopa o awie o anwumre o ohwɛ sɛ asem no obesiesie ama bibia to atwa ansa na o bibi foforo ya waye oye obi a unhu sɛ o kasa bebre onye nipa opekasa oye obi a openipa akwada o panyino ohu a osrekyerɛw etode bia ayana enwenwe sɛ Asantehene woni tumi a ekuta no ene ahemfo a ɛhyɛ na se nyina no so hia ne baabia na de asɛhia na ɔde asabehia wo so pɛsɛ wo chia na ɔbɛkyia wo oye obi a ɔne na henkwa mu nyina no ɛkasa sere onye obi a ɔyɛ nsɛmufo sɛ we yɛ akoa ana sɛ we yɛ dehye ɔne obi a ne gi a edi adanse sɛ ɔwubu manipa nanso ne nyina mu no ahwɛyie na ɛwɔ sɛ wo yɛ firi sɛ otomrade a ɔmfa nkyɛw ɔde mrane bediw sɛ de etie ɛno nti otumfo yɛ obi adamfo sanso na otumfo enye obi adamfo efiri sɛ na damfo no sɛ de na sɛ ɔyɛ niamɔ ho nsɛm a ɛyɛ ahenie kra na wodi a obetumi atu afirade so ɔyɛ obi nso a ɔwɔ homobro bebre na ɔde asɛm kyɛ ɛno nti sɛ ɔyɛ mfomso na sɛ okopie otumfo animu a sɛ wotumi ka asɛm nimu nokre nko a na sɛ ɔpa akyɛw de a ayɛ na ɔtaa de mfomso bebre na ɛkyɛ unless sɛ ebi a wakɔmenhyia akodi atoro ɛno de ɔmfa ho nkyɛw ɔyɛ obi a ɛkwan a ɔfa so di asɛm na obu atɛn no nkrɔfo a wɔabɔnten kra na ama ne edin King Solomon ɛwɔ yɛ bre yi so ɛnam ne nyansa ɛne adwen a onyankopɔn de adom ne nti no ewiase mu fa ha baabia no sa asɛm si a yetumi ma ne bɛkasa ebi ne akwanya a ɔmode ma no ma ne bɛkasa ɛwɔ UN mekire United Nations ɔyɛ obi a ne nyansa ɛne ne nimdie kuta ne nti no wiase no mu fa ha baabia de sa asɛm kyerɛ obi so a otumi frɛ no ɛma ne bɛboa no yɛayɛ man mu ha de wɔaboa ma asomdwe bebree na akɔ so ebi ne anuanom esremfo a na ɔmo wɔ haw bebree ɛfa wɔ n'ahensɛm ho ɔboa ma saa haw ne nyinaa ɛtotwae ɛfa nneɛma a wayɛ de mekire achievement a ɛdɔɔso wohwɛ Osel Tutu Foundation a nneɛma bebree na ɔde sika hyɛ ma ɛboa Asanteman ɛnyɛ Asanteman ko a ɛtra so kɔ miayɛ bebree wohwɛ renovations project a wayɛ titru ɛne yɛn schools na mintumi mu bɔ ne nyinaa so efiri sɛ ɛdɔɔso sɛ wokɔ Kwame Nkrumah suapɔn ni mu a mekire KNUST a ɛne obi na bɛka kyerɛ sɛ saa suapɔn wei de emu ɔfɛ wohwɛ dan ahodo a waboa ama yɛsie ne titru ne nifa baabi a na meyɛ adwuma ɛne ada offices ne bia ne nyinaa yɛ dwumadi a ɛnam otumfo Osel Tutu a ɔtɔ so mienu no ɛnsa so ne baayɛ wohwɛ Teachers Award program a ɔyɛ no afe bia na ɛno nso boa ɛhyɛ teacherfoɔ ne enkunan ɛma ɔmo kyerade yie so yɛ teacher ni a ɔbɔ homɔden wɔ Asanteman mu nko ade a na nanso ɛbɔ waba so ɛwɔ dwumadi a odi anim wohwɛ Asante kɔtɔkɔ a ɔmo gyegye yɛni ɛwɔ agodie fam no ɛho ka nyinaa no nana nefa wohwɛ Menhyia Palace Museum ɛne renovations a wɔayɛ ne Menhyia a wura hɔ a wotimi usampa ɛyɛ ɔhene fie no wawura no Como